Hallelujah. Hallelujah. Yeah, that would remain us. The 5 day giving tea on this. Ambulance driver no. Driver no issue ambulance no. The best say people so pay. Enti bo modern ko kan no na man ko kan kran. So when the number so mo friend man, we be so pay. Ambulance driver no man ko kan kran. Na na ko kan man. The family sooner eti na me asin. Policy at you see who you have to parties at in Yamana and the Baffour of a family. Nebla, we didn't also see in us. Sarali in a Ubia, Locono, Makuma.
ne nhyira Awurade sɛ ɔnde wɔwu ɛwɔ Awurade mu te yɛn Yesu na yɛwerɛ aho yi ɔno deɛ ɔhome sɛ Bible sɛ ɔna wɔwu wɔ Kristo mu nyinaa ɔbɛhome ɛwɔ berɛ mu enti bere ɛyɛ awerɛhoɔ berɛ ɛberɛ ɛyɛ sum berɛ nanso yɛka yɛakoma ɛto yɛn mu na yɛhu sɛ ɛberɛ yi deɛ ɔgye na home na saa na me no mmienu nso ɛberɛ no so no yɛbɛkɔ ɛyɛ ntitimu ɛyɛ akamfoɔ ne tɔ yɛ ntoma ne to din sɛ ntitimudie ɛyɛ obiara ka sɛ ɛnyɛ yɛ a na ɔboa aberante a wɔsi soɔ agafei na ɔstate abrabɔ nanso woyɛ ho hwɛ a ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ yie deɛ Nyame ɔpɛ ɛna ɔyɛ ɛmenuwie sɛ Nyame a wɔde abɔfra yi bɛdom abusua na ɔde abɔfra yi bɛdom Ghana man no na adwuma a ɔkɔwura mu yi Nyame ɛde wɔn mo ɛkɔdom no no Onyame no ane nim nea ɔyɛ hallelujah na menim sɛ bere sɛ mu Nyame ɔbɛhyɛ ne ho animuonyam yɛde na ɛsom na nakasa wɔto nnwom a ɔbɛtumi ato nnwom ɛfira no kwa ɛkɔsi sɛ adeɛ bɛkyi ɛyɛ akyɛdeɛ Nyame de ma no na ka yɛnim sɛ nka nnipa bi sɛ nka Nyame ba ne ntena se na nka ɔmmoa asafo ɔmmoa abusua na ɔmmoa ɔman no nanso deɛ Nyame ɔpɛ ɛna ɔyɛ ɛbɛtie Nyame asɛm yɛkenkan nnwom aduɔkɔnɔ no yɛkenkan asɛm wɔ aduɔkɔnɔ Psalm 90 yɛkenkan firi baako akɔ akɔpem edumienu Awurade wo na woyɛ yɛn aduankɔbea awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu wo deɛ wonyam wɔ mmepɔ ne nko wonya ɛnyi nsase ne ewiase adie no na wofiri tete akyirikyiri kɔsi daakye akyirikyiri ɛyɛ Onyankopɔn wo ma ɔdasani dane mfuturo na ɔsɛe nnipa ma musane mmra mfuturo mu na mfirinhyia apem ɛyɛ w'ani so sɛ nnora da a ɛtwa mu na anadwo mu dasuo wo ma wɔsane ɛkɔ sɛ nsunsuan nsuo wote sɛ ɛte sɛ adaeɛ anɔpa wofefɛ sɛ nnwira anɔpa ɛyɛ frɔmfrɔm na ɔfefɛ anwummerɛ otwa na otwintwam na yɛresa abufuo mu na yɛhyia wɔ abufuhyia no ano wode yɛn amumuyɛ asi w'anim wode yɛn kukuam bɔne aba w'anim han anim na yɛn ɛna nyinaa atwa mu kɔ mfuturo mu yɛhwere yɛn mfie sɛ nsunsumasɛm bi yɛn mfirinhyia ɛna emu ɛwɔ amanneɛ aduɔson ɛwɔ mu mfie aduɔson na sɛ ɛboro so a na ɛduru aduɔwɔtwe na emu ahohoadeɛ ɛyɛ ɔbrɛ ɛne ahuhudeɛ na ɛtwa mu ntam so na yɛtu ɛkɔ hɔ na ohun w'abufuo ano ɛden a ɛyɛ na w'ani brɛ sɛ wo ho esuro ɛteɛ na yɛn ho yɛ ɛna ɛkan sɛdeɛ ɛteɛ na yɛnya nyansa amen. Hallelujah. Hallelujah. Yada radiasi. Samri mesre minia samina aba minche kakra. Menise yemie honhom ewe. Anybody bia ohun na we nipa
And you move to ye. Once I see soon, I really idea when energy. And to me, we should be bringing a crab 5 minutes. Laying it out, you'll be a sorry, and yes, I'm very issues. Sabre ya bra, ya mai bi ana kra, bo atonium. E wa ni jim, because dia yi bi awre. Eni no bi yi bi awre. Enti ade ana wo nipa. Santi madam we na mane ni jina. E si nyina ye nso story gina na sho. Eni di bi ho presie. E be ma mi ni ama ya worship 5 minutes. Obi a wo bia we respect the seer and the name of you. Santimantamu posi sahene ya papa abrokwa ene ye papa eye nana boatsen e ma ba ko pe ene posi ban safo ya papa da costa nananom eye ya papa nkare divisional commander ono so ene ne dom nyina adudwom na ono achia nananom na ewase ye ya sore nananom asofo agugudam kasa the santi ye be jama asofonom na omo atoaso mmerepem ye de ye papa nom di atu edwa edienti no be baye me am ofase medishie angoben enti ena agb asuma eye asante tempo posi sahi se onra no masina nai no ni ni anu emeja medishie echipan Mekobi, Mankabi, the kind of say, Kokoba, the Deba, Omunia, Proboma, Ibejama, Sofo, no to a somai, Edamas. Inviting for me the mercy. Inviting for mobile so, and then your music of mobile. Same media was sorry there. And he said, let me go to American. Emre, a member, as some deputy, but we use 5 minutes. I didn't know pressing, but there will be a pursuit general nurse. Yenny said that Mecano, I ye a young tour and all tears for this senior meeting anyway. It will be Jama group for young women, and the 5 minutes, but you will be a new mobile must be out to me. Monsieur, you are the day your way. Now, we should hear the Indian boom here, the man a cry, I was 1 year each year. It will be a unit to be so young, quite dear. I'm a young Jonas, mammy. Oh, young, quite dear. Be here, how I Jonas saw me, but you may some me every day. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Yeah.
already there was there was somebody that was so saturated. And you say was some man was some money pa acquiring was some so many in the house.